Ohe Kwame Frimpong. Ebra wonye nkoya MP no kura no agogofo oboaye pa. Chewa dwendwumedie ene de yantena studio ye de pie emontene so beje amanfo adwenkyere e de fa ena asem a edapono so. Na na asem be ne dapono so. MP ena MC anase de ka ne se DC no. Ye da woni se yentimamufo. Si ehia mo a sankofo emienu. Emu hwan ena se ekone nchen a oboaye kane. Ene ne da ne dikan a wohwe channel ye be subscribe. Obe share obe like na fa adwenkyere no. Odi ato ase e di amam okode ba mam bi eni di am giso de ogina camera na chi eye adanko papa oba Gladys enso eba beboa yenko na di odi kan yenko ne enko gina adwenkyere ewia de to aso ye de ato aso am ahwefo ye sanso e mama kwa aba e de ba Kesami TV so se ne abra no bra ne ye ne kire wadwendwumadie enenso ye de ba abesom na ne de yantena studio ye pia bonten esanse na asem da honom no eye ade a wadwenkyere hu hia sanso na obibia adwenkyere hu ya yentimamufu anase citizens no yen ene beboaye na ne aba be hye papa no anase wofa no mienu ewe ye nchen ye ne omo ba betwetwe nkomo na ne question ne say MP ena MC hwan ena ya de so a chen ye so betimi akọ nanim kane yenim say MP eye mrahye medwe na MC eye abaya na musimi eno nti yen kwa papa odi kan ne yen na adwenkyere fanfan uncle mo wakwa ba Kesami TV so oh nyamba ya medie na umpom ti say yankopado na monso ye nyame adom ye ho ye uncle seme ene asem bisa no etie no MP ena MC ye pesi ehu omumienu de adeso biso ye ntimamufuo na ye betimi akọ nanim kane MP ena MC medase so makonya kese wechi ahwefo ne tiefo nyina MC ni MP num ne ade nyina no obia ne hu hia se bibi kire so a ebebo na mane because ansane ade se de beduru aban anim no omo na e kandifo na omo beba no na akoya pere eti no omo nyama no omo bia de omo pese omo yero mutimi nye etimi de ka me madwen kire pa se sankofo emienu omo ka so omo beba aba besom ye omo na besom ye yo ba omo nya ba na fe ye na ye kosom wo mo se MP se wo bepe MP a wo office anu waba no abekasa no ko ba wonya wi a wo ofia o ma mebusa se ekom de wana se wo fichire tutu ana se o pipe ba na o kan ya sem fati se ba o be hwede a obenam abusa problem ni nyanti wonya wi na hu hia se obi besa beka problem bi a kire obi nkoso wa no wa benam no obebusa problem aye ha yen enam so awo so pe DC ana se MC ana se MP no enti wonya wi ni de ehu hia so obi hia problem bi mo beba ho because what dada oba say ha MP o tiso dada no because me sure say ansa na obi beba no obi tiso dada eti no say wo pese wo be yi obi free ho no mo a na say bi o ha obi e wo ho a o abehye ana wahu so obe ye no nti na wo ye de wo se wo ba wa ba be o campaign wa be kan wasem a cheche de obe ye eti wunya wi hu hia say obi besa ba na asa asa be de abebusa bibi because wonu mo ha wo na wo se wo ba be so wo amai ba wo nya wi a MP bi wo ko nya wi kura na unhu ni biem se MP ni se anom kodi ni nkran o so mkodi na brochiro se baabi a obenya wa na se otena di MP no me de menim eje ebesre se yenuanom se ade no na obesom yen enye ne ebesom wo ye beto aba nso a mistake ba ko Ghana for yen se beto aba na mo che nema menya sure so betumi ewure fie bia mo akan honi na ye nyema ne bu ko ye be cha akora bu wono ma wunya wi ade chia ne ebe wo no sa akora ne de we ne de ne se pipe ni ho wa ma yensuo ene ya wo obi ono so abeto MP ensuo ya sabi ye de adwan no faso no na se universal obi aye de obi anya bi ba akoma hafo moto akoma hafo t-shirt akọ school mu akọ chebuku mienu bi enum ne ade menya sure so obi ni wono mo de na ba kọ school mu so beto buku ama no obi anu so de ba odo ba kọ school no wa hwe na nyame asam bone ma onye MP wan to buku ama kwala nkọ school a enye bone ma ba timamufo no wo ma anim no go obi wono ma isu ko sakura de gugalom kra kwafu makodo abro ama abama ya beto ama amanfo nya bi adi kra ho de enu ntini ase bra na betu sa na mon bia bola num ne ade emene ye enye obi amani ni anim ana ye yi se bra obe baaya afi de bola yi onka ho asem afi kwa de container na ba kwa dane nsia ukobusa we si MP ho obi a nani atu MP so nje besere se mo abade a mo so mo ho da royi na ye beto aba ne mo mo che no eno na mo ntimi nya dwuma because se carbon de me di dwada
se ukodwa na uboka unya mfaso a wotika na ansa na wadi mfaso enti wo mo chiche ne mani wi a na omoba ombetika ansa na omanyo mfaso ansa ombetika no so no na oman no 4 years ne sha na tamu aso enti e be do 4 years bia na mpi hu bia na hu aye shi afiko no ntimi ku mpi adan a yesi wantimi anya hwe mo agiska ana mo ato ama no sata mo kan bibia che na enye enti yesere mo yada mo asese mo busa sa asem we na be de made hia pa enti no me da wase yenso yedas offer pa cho beka bibi kakra fa ho man kakra me ka to so ane se de men focus akonya wi so nchia na akuya ko sapo agoma hene ene nana kusi buadum ago hima ene nana poku omahen aboafo hene mi aminum se agokrodua ye wo mu MP4 MP de mi dem so wa bam o ka bia na nkasa be MC ono ne ye aban ase be wa sante achimo agogo a ono ohwe bibia asoma ye ne mu se de mi ne kai se bedu ba bi ye che moto ne ye che kai sa ne mo nyam de ka betimi anka hu hia ade hu hia ye titi wo no ne ma bebre te se hwe public toilet a inipa bebre ne ba kromu abedi dwan ekọ apafo ka asante achimo agogo a ye adwuma bode bayele ntosi enema no doso ye mfa ni nyina nkogu aba so de nanso aba no wo mo a wo so de boa yen na kwanya wo so fa so boa yen no sa nyama na omode chiche no ukotua wi ma wi enkanka ni delegates duta mo beto aba na delegate for jisika kase eni obi aso na delegate temire ka betimi a ka ban twa sa delegate sem na ko bia individual no ko bia ntimi to aba ni bi na nka yin yanka sa yakoma so ade ne kotie sikatua ne tutua ma wi no ne anade de a na aye epobo bi a omo bopo amase bi inipa bi a ase omo ayehye kokoa muo ne mo nkwa na mo gi sika na de edi basika na ya basika de a empia bonten ne mfanya de wa bonten se the community no na so oman no ebetimi anya bibia ire afri so ti de mesre aka ama amansan nyina atibie no timu nkoso na mo adwuma pa emo asante ache man eni Ghana man nyina timi da wase ti mo wi me pa cho mi opesi obisa se MP ena DC omu mienu hwan ena ye ntimamufu na asa ye agogo man si ehia mo ani ekonani ma obeboa ye nti DC de yakon ho a na wakon hu asante na oboa because yen ni stay ko bo na e ba bi ko school bi a e ko su kire na oboa yan kaka na MP de mi hu mi bi saada na se MP no omunyo madwuma yi nda mi DC ni na me gine de MP enta ya ofa bi kura ma se ye cha de se yen MPP fo kura me nya bi da ba se cha ma so yen ya ye ni bi no e bi nsu ye so nti mi de MP ni de se de me kan nyina ewuram me MP de me ntroso o mo se DC na se DC no omo bo omadwuma den omo bo adwuma den ye hia mo akra na kura dokra o mtimi ma obi ama wo ye so adwuma didi nti de DC no ana me yo ya dase mommy alenti mommy se de mudi kan ya no ye pesi ehu se o se oba district bi emu a ye wo MP ene wo MC a e to da mo kan DC no ye pesi ehu se sa MP ni DC no omu mienu omu mu hwan ena ye ntimamufo no si ehia moa ne de ye ha akoto ni mo betimi aboa ye nka ne MP na wo kuro yim o he kwa na frempon ba akopɛ ono na se bibi ha o na akwa ne ho a ebe ombe obeye bibia de amawo ana ade ba akonso ne se agugu kuro dua we mu edwennim ye ho kire ye ton ade ye ble obi blo no so ana ya ba betena ye ton ade ye hu se wo mo ba se pani edi mirika sesa ye ne ma no ye nya ba bi ne atonti we de mesere meka se aban no moye sanso ayi no aban no ne ahemfo no mo kuro yim oni wo emeka na ye sere wo ma ye dwa na yentimi nhedwa yentimi ntwade ne yemfa nhwe ye ma ene ye nanan ma sema yo ye da skache se wadwen kire ne se MP no a wo prom ha no sei no ono ena se mu hia mo a okonani mu a obeboa mo nte MP ba akopɛ o he kwa me frempon ye tene so ane ya sole MP ba akopɛ a wo krom ha no eti se bibi hia ye ne ye kwa na nkyɛn a ono na obeboa ye
Yo, that's mommy. But you can't be kakra. Nso ma dwen kyerɛ ne sɛ ayɛ to ade nya baabi a ɛbɛtɔn adeɛ wɔ caterpillar ba ha sisi sɛ ɔba abɛdwi ha sɛ ya yɛnya baabi a ɛkɔ nti yɛsrɛ na kwame frompo yɛsrɛ na ɔmɛ si edwa ma yɛn na yɛnya baabi a yɛbɛtɔn adeɛ ɛsɛ yɛni dwa a yɛyɛ dɛ yɛtɔn adeɛ wɔ nti yɛsrɛ na ɔnya biribi mfa ho mfa ma yɛn MP baako pɛ a ɔwɔ kurom ano bɛrima na yɛte no so sɛ yɛne yɛ asɔle bɛrima kokodufo bɛrima kyɛnkyerɛnkye bɛrima baako pɛ ɔhe Kwame Frimpong baako ɛno nti mommy sɛnea question ne tie nie MP ɛyɛ mmarahyɛbadwani ɛna MC ɛyɛ aban no musini yɛmo ka ne sɛ DC nti ɛna question ne sɛ yɛpɛsi ehu sɛ MP ɛne MC anaasɛ DC no ɔmo mu hwan ɛna yɛntimamufoɔ no si yɛhia mmoa ne yɛkɔ n'anim a ɔbɛboa yɛ ka no meme deɛ meyɛfrɛ me fie sɛwa meme deɛ mekyerɛ sɛ ɛyɛ MP no ɔhe Kwame Frimpong ɛberɛ a wɔnyɛ nkɔyɛ MP no koraa no agogofoɔ ɔboa yɛ paa me koraa manya mmoa firi no hɔ ɛmo a manya firi no hɔ sɛ me maame yɛ kurafoɔ afe biara wɔhyɛ nneɛma ma wɔ mo meba kɔ PUC the school fees this year wafa wɔn na aboa makwala na timi nya saa scholarship no a wɔn mutu and fees ayɛ de ama no esibi de me nko me fa de a anka MP no de minim se agogofo ye kan ha wo kyerɛ no a ɔbɛboa agye sɛ DC no afɛ no aba de so mi yɛ da kɔ anim no ɛso MP no de me yɛ de minim no edim se sɛ yɛ de tam a wɔnyɛ nkɔ yɛ MP no koraa no yɛ de ha kɔ a ɔboa yɛ na nyɛ na akɔ yɛ MP no ntimi mboa yɛ eti kwa ɔhe Kwame Frimpong de nim sa gogo ye de ha ukɔ dance and tell them of ye de da Kwame Frimpong a bibi a yehia bi ayen sa beka yo yɛda ase mama ɛna wadwen kyerɛ ne akonya wonya de mai mama mo akɔ baba Kisame TV so ya me de yo me da ase asɛm wo de bia na ya na me pɛ bi koraa mo maka mo bi ate na MP Asante Achim North ɔhe Frimpong ɛmoa bia ho hia me de minim so ɔbɛbɔ na minim mpa a meka no mia meka akyire me de na kɔ school bia Bompata Agugu State ebia me ba no wantimi ankɔ nanso ɔhe Frimpong baayɛ ɔso obɛhyia adwuma wɔde na sam kɔto n'anim ana papa yi pagya no ɛne nkra abɔnten so ba bia ɔkɔkora minim hɔ ɔde na hyia adwuma amennɛ akwara ne kwa ye busumi nsia nie etire obebo ma me na me kase na ma besa ne miti no enti MP die ye nkase ye nipa so na kane de nya saa de aka me kase ye nya ne so nipa da na makasa wie no nso no na de me ka ba akopɛ ne se ma oye campaign mi ye bi ma ne papa e wa blade do mpa ase machire ye ka kire ne se ye hia ya kwan minim so obey wa behwa kwan ne kwanti na kyese obeye eti yesre no ala omeye kwan ne mayen mitontos se Asante Achim Agogo mitontos 35 years ni ye ni ba bi te yesre ne se na wa ba mi so me company fo no hu bi na nse ye obetontos ni nyina no mi na metena me nyani gina ho na me di ntos ne ma ne toye mesre ne se oma ompe ba bi e ma yentena minim se maka no obeye fi se o de wo kan ya wo si ade yo wo kan obeye ama enne MP baby a wo bi atie entosifo ma ni nyina so mo ni baby te baby a wote ne ka ebetimi atwi afa wo mo so te yesrawala pe baby ma yentena manu ansi me da ase nyame nhirawo nyame nto nkwanam ade pa wa ya magogo man Asante Achim North that was megiri se ne ya adwen kyerɛ no akosifi obia hu baby ogina obia nim de ohia mo a ɔkɔdan na osu edegine so Asante Achim Agogo ha de yegiri se MP no se baby bia na ni bebo video yi su no na ni beje na dwuma pa odi no wakoso edi wo mo ka call DC anase MC na fanso no yenim so no so ne dwuma odi no ono so ebekoso abone homoden na wadi dwuma no edi amaye hye ne so se Kisame TV ena wo gusu a wo hye subscribe share like adwenkyere no fatwa se famam yakram